ahwefo sadia yakoswa mamo ehunu yedi kan achim se sabede yawo atwuma danko sakoi enso eye achamfo edia na kwansra no wode abado piem ewa ha ene nenchia nyina wode abado piem ewa ha a one nananom ato santena okwa akochia kuruma no wode ka chia nananom na ebrodi se ochia kuruma no wede ensrahwe nsehwemu a na yura wo srasra ninkro wode ka akwa akosa ninkro mienu setias a one nananom ato santena okwa akochia kuruma no wode ka chia nananom na ebrodi se ochia kuruma no wede ensrahwe nsehwemu a na yura wo srasra ninkro wode ka akwa akosa ninkro mienu setiase ene ampetia wode ka akosro mo achia wo mo ebredu se atwema da konso no so ye nukure ene na woba na obechia omonso na wo hwe omo empolise de omo mpom esi etie enti empompo de achamfo asafo boache agema bonsu a oye otumfo akwam ehne na osanso eye kumase asafo ehne empompo ya na asafo boache agema bonsu otumfo akwam ehne ono aso ena ye kumase asafo ehne atwemada ko eye yewura ne nkuro no ebia nti oba na wababa bechia wo mo ohwintim prako bema wote aburu no te akokọ kente kreche senkreche oproposo prempe ona obubu odponko mu odi abene kantankran hene na asafo boache agema bonsu kukurudu ni wono ne tie fidie so na ehwan katachie Sasia Senan kiti itwa nananom ene krumum penimfo ebusuamum penimfo nyina omo beba na omaba bechia yura kunyasunyina opie atwimada akole dei nikura na hinkura ene dei opie mu onkonko di wako eno kai kaso kwa Solomon ekupo sana kana dia pape yo soso ya kupo manyansa ewetu de kuna kunya akama kwa Solomon nyansa ubuna kwa sana kwa so tamfo kwa mhene safo hene iso nyansa ifloso onkonko wapo ano denu kada bo chidom fana ye bima kesi ewo akomu asase nyina so de shodi kunkun munyam ona hifu nyina sha on ne penifo nyina eni nkuro nyara when you were down or something, on Fakuma, I came back home, the Sheba from moment Punchoma, Omu Asafo. Going in as a for him in the goodness. When you go to Oba, that's some good thing. Amen. Minipa and Madame Mamma, Mania, you cry, you put in some pantry. Madame, no, yes, near the Amira, here, the Busan Quansu. Send all 2 nights about who him Cremudia. Onqua what is here? Shall it's now pen to Ebusa Council. Come with a hotel. Yo, la company for said I am forcing. If I am for Asafu, Boache, Adima Bunsu. Only Asafu Hene. Only Kumasi crew. But I can't get it there. Utumfo come in no.
na asɛm sɛ ɔbɛsuae wɔforo abigita akonnwa no kroma de ne kuro n'ani wɔ ha paa anya asɛm ketewa na onya na sɛ wɔka sɛ ɔma kyia ma nso a ɛnyɛ ɔne ɔsɛ wɔbɔ mpɛsua kɔ ne kuro nyinaa so nti daako deɛ ɔbɛkyia mo sɛ ɔbaeɛ a ɔkyerɛ mo sɛ ɔba ha nnɛ mo sɛ motwe n'anim nti waba sɛ ɔbɛkyia mo nti ɔka kyerɛ mo sɛ ɔba nti na ɔbaeɛ nti na masɛ asɛm titititi a akyiri deɛ wobi ɔbɛka kyerɛ mo akyiri nanso ɔde mo ase ɛma mo akɔ abɛburu nananom Aja. Nananom extra accompany na company for the penny for the month na yama yura kwa basoko abuti penny for no of month was my muya krumano otoso akwanya beta fa ba mo yebia mu penny on was my yes ba kwa kwa hawo tuma kama Bisa bibi extra ni. Director ideas of Kran, my check a crack. And so, energy a dozen. Yeah. And here, as it I can see, and I mean, Trafo and enemy, I'm in Nara. A dear man says, so I don't know, I don't know. A very abacosum. I'm a in our channel. Yan kwa de DJ nyina no wo mo hia bibi afri mu san se akoda ya wo mo obi akwa animu obi odura chi kakra e nyina ka se da akukure se bia mu e chamfo na ne de e chamfo ne de enhura chamfo biara wa ba hada nti we ye
akonya kese eba nkoda ne nyina na obi a opa ade asua bia no ade we wode we ade sua ehye nananom ene sebe akomo wadaroma oso anim nyam wadaroma bru ye ka we nyina no ne ye ka se kronu mpuntuo na me wo ba akopɛ na me ka mesre ede aboa anasa me ka ese be yi a akwa na so ba ye no emwa ye sebe enyewo ana ba se adwuma no eye sebe apa na so sebe o si tie mu turo na eye no etimboa ema ebi ego chidomo a eye yiye nti ade bi a ema kwen ho de mani hia ma ye ema boa ye nyinara ama wa hinkuo daako ya so enam ya akopun wo bebu ene de aka nyina no etimi aboa ya ade a hia sempa ya ede to animo sabi esuku sam so no ya ade a ha ade na no de me kan na me ka ma akofa ye assembly man this is so so ada roma ye den yara ye no ma na tie na osra de ne de ma wo a na ntese wo bi fo so na de be hia ne da chi bi no osra fofora am so de amaw enti ada roma buru we de be de na mo so na so assembly man no ada roma buru e de ya o won peta so e de e se so ni na ya de bra na so frɛ no ka e ye yie yesu ko sam mi hu ya kra no hu se ba akon e be si ni krom ha se agugu ada na bubu a eduru be bi sa ho asem e dem ti yen se ni ba kra na se o yesi adwuma no a ma so se ba so kra yesi me anti ase se ye do so mienu ye toilet ye bi anso na nu ya so ma start se mo ya ma ye no enso eduru be bi ye hu so ti ka me sre se sa samre man o wa ha ananu mu se no odi agire na mo so yiti no podaroma ye frɛ no na sa de nyina ye hu ye ntra entumi nkoso na ye nyina afi ahode emwa na ye beti aka se aka akra me nuanu di beto aso that's a song said, "Yeah, me pencil the me hu bida." Na ba ha, na na ye bro nya da e ma ye. E be ye nkai. Na me nsam miensa. Ye di kan. Aya wahinkro da ko. Ya himfu yi sabi wadaroma. E kuro ye ni entem. Ya ye da ko a wa hinku mpuntio akati ade ba ko no so sene sen na ye mo committee for se ahimfunum se binum sisi o ma himfie ebi koso ebi tuaso na odaroma me se na ko hini bia plot obeton bia no ana se wo be krata ma no committee for nya receipt emeto asafo na 10,000 cities on this plot. Your family committee no family decree. If he said come how obi we na nkoba amna committee for omonyeska na ensasi so kwa me Canada Roma fantasy from Pomaye nyeke tato and put you be say school ya na utwa mu hoyi ba ko ayi besi nanimu ho no ya wo sanke ye kosuma sabe nana no etimi komu no eno ade akoda na so nka komtifo ne odi kro no wa hoden a kombetimi apedem eno ntinam se nana bia ton porta ye mfa condition to mu ye nyi bi na ye ni aye mpegya dako na dako ma ye krabe na ma sefa da atemfo sene wanga sa usana ene some point this year no so they dikano
aka ti bonya ko pawi a ise bonya bre na ya di ba na de bonya nuru ya ho to bonya ba ise bonya bre to se na bonya ese pa ma da kuman if you say fisi e wo no ha no fi wo mo bi da sa chemfo be ta ko nyan so atuturu nan so be we share man da ko ya na hinku o na bi shaw pa sana na bi shaw pa ta so me no they all can say da ko ai wa hinkro oni fo anu ka be ka kra e ko be yidu odo ni akro ye ni won don twi wum sana e ka me le adwe ne pressa ti sana wo bi esu pa eta so bi o basta wo se aye school na wa no ba ku bi adwagu ade kode ya ade se ya no so kan wasem so da mo so de wetu ya mla yi enti boa na omo a fata bia no ma won ka tenu ho na onwa e sana so kan nan se o se akure be kure mu papa mu wo so wa kudu na si bomu dia be yi kwentum po nyina ye watimi waka me ya hifure twa ho o ka sembi to waso mu yi se kure be yi mpo a asa ekomati fo kure mu na asa no kure mu ka ye hye ma o mo wa hifie ho o tumi so ka o kasa obi ni anka bi na nya ka te bi to na wa hne bia o to sasi bia no to fida ko ha dia asa ni mpo wa si mpo na be dia adire tu de boa ama kuri no ya ide akosu bi se de sana hene za fo hene o se no so daruma o do wase bebri o na se de no ja to nim no e bi sa wo bit ma yam la yi o do wase ya chamine na kwada omo nsem ema akomo hene yewura se yewura betru hadia na dukru da ku dukru wadama e besero no apejamu na abekini bi achre fekeke na mesro se ena wa be o mani nkato o ha pepemre o ba besra u obusa empuntu dwuma ya ye no krum ha puntu dwuma de wadaroma ye sha ebi asesese se kwan bebe mu a ka wo sore a mesre na ka wo de wani adade se yesi library and a computer says area man kwarana sene ne unnim nimdie ewo abefu kwan so a sebe wonam hokko wote ho anu bi kura chi wa hye foto wakoyo onyankoma de ana ensohwe aye twiro obi ti kumase ha ne kumase kwan wa obi ti nkran ni nyina ne wo krum ha ni nyina twira ensohwe ba ho eye computer literature eno sisi akaho na se kwa bebe mu awosra wo sore a kamedmani bechiro na nka wa be ne edu na sesebe onsoso wo na mfo bi na oni obi a onsoso abeboa ya ma yetimi ade awie sene ya na yesese no emze we mini wadi nkomodemo intimesro adaroma ana ne yetoso mienu sese wo hwe kruya ya betina emfimfini a yeko adwadie wo bebu na yakọ heman ni yakọ apampatia ni yakọ bebu ni yakọ akusumo yesro ye de ani akrankran baabi a yakọ yeso cadastre nyina a yepese yesro na nka ekwan bemwa enso so wam ye dia so ni atoso mi enseni sese aha yetie eye obi prot so ne yetie sese nipa nka so oba be tini ne dan ya se be baabi kura ye nibi senia mesre se kwa be mo eno so ye de ani akrankran baabi na no so nka ye de ani akiro se kwa be mo na ode amayena yetini adisa adwuma ye kan wo ana ni etwa enya ye sukuu da na ankasa eno ebunisa na manante ho a me ne committeefoɔ manante ho a me ne committeefoɔ me kwa me be nyina me ne committeefoɔ me nkan nya wo mu ene akuakuo mienu ana agye ye anhoba sɛ ɔmo beba be ya maye ɔmo aba be hwɛ
omo ba beka na omo ko yesi ye kwa ba ye kwa yema ni ekueku ye ko district assembly se sebe kapre kura na ho a omo de beboa enti oman no ne committee fo ne nanam kan ye tribom yakosa anwea abo ene netie kakra ese kayen ya ho odin no na nka ese yetimi ye atosese yentimi nye eno soso mesre se kwan ba mu a na soso wode wani na wafa ho na ya kire kakra na bia won soso woni mo bia na won soso ne wona wabwa na won soso yetimi aye na watimi aye ena mesre ni twatuni wada roma sesesi na nanom a ene mpanimfo omwo asase wo ha sese ekonya project bi kura ase e ba ba ya na wo pa asase a na ye de na amaye enso so mesre se ka one na nanom ene abusua fo na abusua mpanimfo no omwo asase no enso so waka bi wasi bi a kire wo yekonya project bi ba ya yetimi aye ana ne etwatuni sesi e ba bia yigina kwan ye ba ha ene kuru ya bontene so mawura mu a ye de ama na akosi buadu eye enzima ahene se omra me gusukuta almaye etuhua na mombia na nanom so bi di machi etuhua na mombia ye kwa na nan se kire monko na meba so adisredi a mesre ne se adama no hu na amaye na waba be ye amaye na kure so etinye nyame ti ma pa efra ya adisredi eno no Dura be sewo bru ya chami fuka do to so ni bani ni me dura daruma respond se die kromo ha be ba ma kwa sa me ma wa chi mo da ba buda on fe me ko da na e ba kromo e bo no ye kromo ha ne bo no sia no num no sia ko mo san kra tik ta wa ye asima ya bia e ha no kromo pa atasu bio wada roma ai wa hin kro won se ya da ho se ye no awon bia to se ya sa da company fo atu ho na mo atu kasa wa ha da company fo atu ho na mo atu na unua ba kro so no anfa na aduma di da komai ejamo ne asiro so wada roma sa mehwe na kama e na sie no ahun to e fi sa na tuma wu kura agise ko sta tafu na ko sie wo so ma ko sa de ma ko kan ya ko bo shira ọmọ wọn tí a kò ní ẹtù kọ̀pẹ́ sọ̀rọ̀ lọ́pọ̀ tí nìsan fẹ́ wọn ọmọ àwọn oníṣẹ́ ọmọ ìyànsẹ́ níbi ọmọ àwọn bá ń bọ̀ yọ̀sọ́ ń pẹ́ wúyọ́ díẹ̀ yàkúpọ̀ ń kúrò mọ́ na ìbádẹ́ wá sí sẹ ẹ̀dánù gánù àádọ́ wáyé kúrò yẹ bẹ́ sẹ́wọ́ ó bá yẹ sún yẹ ní àjì yá pẹ̀lú bẹ́ẹ̀ yẹ na àkọ́mọ́dé wá sí bèbèrè yàmí ṣá ọ̀ pàà yà ó ṣe ebi a ó kò dúró tàfà ìfìyà ọkọ̀ mú fìyà yàkúpọ̀ ń ṣe wọn ẹ̀dá sí bèbèrè. nsɛmbɔ ɛnkɔ so bra bia afi bia yɛhyia ne adwendwene ɔma no ho deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ ne aka deɛ bia ma hia nnuane yɛde ato anim na obiara denadena aba yɛhu kwan yɛbɛsa so na ɔman dakoma yɛ yie saa ɛyɛ no atwam yɛhunu bio koraa bio nti mesrɛ committee members yɛ a mowɔ so sɛsi a mommɔden a sɛ easter mmerɛ na yɛne ta ahyia mommɔden a sɛ yɛbɛhwɛ na yɛahyia na da biara deɛ hia yɛn no yɛne adwendwene ho na deɛ hia yɛtuma yɛ de ahwɛ dakoma ne yɛhwɛ sɛ ɔman no kɔ so ɛyɛ adeɛ a ɛhia paa mesrɛ mu a deɛ ɛtɔ so mmienu sɛ nkabɔ mu nni ɔman mu nsasesɛm ne nneɛma nneɛma bi ama sɛ wɔdɔ a na nka wɔ dakoma mu n'ani hɔ meka sɛ mmerɛ bi yɛn ka bɔ mu sɛ ɛbɛyɛ mputudwuma ɛmɛ nsamanpɔ no a sɛ nkɔfoɔ si so dan no a sɛ ɛbɛyɛ kakra na sɛ nnipa tɔ a yɛnyɛ baabi koraa mfa no ntoɔ no woahwɛ ɛbɛyɛ kakra na nnipa wu ha sɛ tafo ɛne ɛkɔpɛ baabi hyia no
ɛnya deɛ yɛ sɛ yɛka wɔn nsɛm pii nsɛ nana bɛdi ho adwuma ama yɛ na mo yɛnhwɛ no yie sɛ yɛbɛhyia mu a yɛbɛkeka nsɛm nyinaa deɛ meka yi yɛbɛbɔ no nyinaa tɔpɔtɔpɔ ne yɛhu nneɛma a nkɔso a yɛbɛfa so ayɛ ayi na ɔman akɔ so na amansosɛm manso ne mentim ho ase a abɛ ɔman mu a ɛmnam saasesɛm sɛ abɛte ɔman mo yɛnyae yɛnhwɛ no yie ne yɛmfa biribiara nto yie na ɔman ɛnyɛ nkɔsoɔ nneɛma a yɛkeka nyinaa yɛm sɛ akeka pii nsamampo no a seesei nsamampo no yɛada no sɛ asɛ prɔt bi a obiara kɔsi ne da ahoro no ɛbɛduru mmerɛ bi obi wu ade sɛ bi a tafo ne ɛkɔpa ne baabi asie no ɛhia ɛpa Nana Mr. Midawasi. Sɛ ɔhene biara ɔbɛtena akonnwa yi so abakwasɛm no obiara ma hada nanso so obiara mfrɛ wo sɛdeɛ nananom di ka no ɔtutu wanamɔn aba abɛhwɛ ɔhenkuro na nsɛm a ɛha daakom nkwankwaa no meebɔ no tɔfa kakraa bi na miwura wokɔ na ɛtiri ɛsodaeɛ no ɔsoso wɔtii bi ɛne sɛ yɛbɛgyina ha mpanimfoɔ no bɛgyina ha asieyɛ ɛyɛ adeɛ nkwankwaa ha yɛ paa so obi to krom ha na sɛ ye kwa kokora na agye sɛ sika yɛbɛtu anyi sika ketewa ɛsini nyina akyi asieyɛ no ogo ahemfoni bi nsieyɛ a yɛato afa wɔ ɛfɛ kwa ɛno nso so mpanimfoɔ sɛ wɔnyɛ biribi ama wɔ sɛ akenya ama no korɔ ahemfo no bi tɔn nsase no atɔn sɛ woma kɔ anka mɛbɔ din musi sa person ba why kuro nani na mo de aduru ahye mu kama why nyiram de kuro ahye bi se da akoma ye bre e chamfo na hin kuro ni da akon wa mo hwe da akoma da akukuro ye de kwan to asiyem ye de kwan to nsamampo na efe na nanu me gina ha na mo ka ye nya ba bi ensi efe ne se egabia ye nya ba bi ensi busa se enti nsase bebrebe na moto ye no mo gya bi to ho omo nya gya to ho moto ni nyina ohini ba ko be gya ha se enka ye ton a yenyi bi nto ho na committee enti omo mo di ka to omo die na omo aye paper no omo so omo di aka ne nso ye bende eno so ye bende enti miura eti kase so da ye na se bonsu kodwo bonsu tikesi oso da ye panyansa ni minim se oba ye nya ho de nti na oba ye oba se oman ni benyam puntu da akoman ehia ye yie enti me de meka ne se ujasefo no fre wo mu nyina ne buso se tabempo upo bi so ma prot edu a obi anya bi ma ho in community ne kura prot ya ton school de ya ton ni nyina ma toni nya enti enkwankwa na wo kroma no ene ma hyehyɛ bo nye ntimi nka ebi so ye ye ma police fo abechewo ye intimidate you enti nkwankwa ne nsɛm ha wo ntimi nka me de meka me firi a mo de mom tuo mu nkume me konne ya me nim sɛ ma gye bibia to ho because me wura ba ha no me ne agyi ne sɛ ne ya kwa me wu a mekɔ bi sɛ me wura ba be ka ye nsa ɛwɔ na akoma nba enti me wura kakra me ka no sɛ jasifo no o mo no dwene a o mo ka asɛm na tie mo mienu na wie prince man Mane bonso bi na ka sisia no so friend wa ma na friend na da ko mo pa mo nya de mo wosam mo nya de pa ebre edu sɛ achamfo asafo boache agema bonsu okasa kyerɛ ne man ɛyɛ na henkuro atwema daako na kwansere no mu ene ne nkyɛ no mu no wode na no dusam ema na man emfo nti brem de yibiti yura anu dusam dakuman yetia ene eyeme anwo ho a se mabamu nkyɛn ewiei na mobu bia kɛseɛ saa ɛde afia me sia atamfo te dakuman ene wo ho kɛseɛ sɛ ene da edika oba ha na mo to bo kɛseɛ de sɛ
Esiano. Daku. Zion. Chamfo mahinkro. Zion. The can ama what you see you could am chiri anie. Zion. That chamfo se o se da ko na hinkro. No so chew mu. The credit can be here in that book. Enti ba ha. Zion. Ba ha se chamfo anu ma ba fie. Zion. Do na ba ha dia. No go be your ball no only game. To go down and say credit can be here go we. Na ni be wo se me da won ase. Asofo bi ba ha ba chia. Zion. E be se me acknowledge wo mu se obu ha. Zion. Dr. Nkrumah ba ha. Zion. Mu so ko. Zion. So. Bebra say yo, npepe ha mu a wo se oyiwa ye. Asofo bi ba chia. Dr. Nkrumah ne afi pa. Sa wo so oyiwa ye, oyiwa kan yue de. So yo mo ye pa. Dr. Nkrumah asa na meka masem me ka onu ho asem kakra bi. Zion. Menye fi kakra. Zion. Mabulu fi aduasia. Zion. Enso Dr. Nkrumah hoyi. Zion. We go secondary school. Zion. Medical exams on a year me. Zion. Atamfo se die. Atamfo ena de o che na pe mi ko pe o che o je pe ko ma. Na so o ko school no. O ko medical exams no. Don't tell me that Dr. Nkrumah. Olorun wa exams. Atumafo doctor no no. Zion. Atumafo doctor no no. Akokora bi ani ho. Zion. Abrewo bi ani ho a owo atwemantam ho ha. Zion. Odimi Dr. Nkrumah. O se akokora bi ani krom ha atwan patam ha nyina. Abrewo bi ani ho. Ya, odimi Dr. Nkrumah on the ground so that. Dr. Nkrumah tina kofa noche no. Zion. Asa na ono akobi in hospital no. Zion. Okwa ho a. Zion. Onim ne de. Zion. Then I walk in the one nipa. Atamfo bi krom ha. Oni ne nkwala, oni ne mai. Dr. Nkrumah ko Corporation Hospital ko yajuma. Ansa na ofiri akobi ona kasa juma no. O ko so ofiri da ko, ofiri be ofiri na oni ne de. Na da ere ka. Oba mi a show tem. Zion, someone that so cry. Why not from that? This year no. The muda no more me show tem cry. Nti mi da se. Zion. You are what they want say. Ifi a wodie nyina. Zion. No ne papa wo ye no gusu ye nti. Zion. Na muhu na wo se abrantie bi odi be mfi adu no. Ala tie budu. Enso wo yini ani afi. Zion. We be say what they want say. Dr. Nkrumah akomo ire. Asafo bote ko bozu. Asafo ire atemfo. Wo se what they want say pa. 7 years now. You different duro. Na me na shirawo. Ile wa ka so wa bi ma bi fira. Yakobon ni say we papa. Papa ya wo ye, wa ho blase ye enti. Ino se ku ko mu say na so ye abegulu. Odo ase pa. Dakufo. Zion. Me ba ne. Zion. Se me ba ma be chia mu. Zion. Eyenchia. Zion. Na me ba e. Zion. Nka nani da medical ba hai. Zion. Na otumfo de akonwe ma mi nka enche yi. Zion. Nka mi pie da ko ama hin kroma. Zion. Na nka wo sa sida na me ba. Sala tie buru. Eso ne mama na sida. Zion. Gise bia mani na enso ade na mi mu de mo ye ma me. Zion. Bebre abompa ye. Zion. Okwa hodo so bebre agiza machi. Sala tie buru. Otumfo de akonwe ma me. Sala tie buru. Gise mi kan mi pie ha na. Zion. Nka ya sida ne dikan. Sala tie buru. Wo se ana ya chia. Ade ntina me na ase. Zion. Tia. Zion. Tiko ko so otumfo de akonwe ma me no. Zion. Sebe enam ya dia benti mi akra mi akwa nkoda na so. Sala tie buru. Sala ta mo kan ni. Ya san ko da masi. Lempo santimewura ya o da kan ma no. Enam ya dia na be nse yomu nti no. Da da ta kan ho ta wa. Oni akra kan ko da na si. Da ba ya dia le pesa na o da masi. On ta o hwe. Se o na o tu body ti no. O ba chia ni mai. Mu bia ti de. Ya ina ba. Ko ina ba. Mu le ni da.
ọkọ̀ọ̀kan mọ́ ọmọ rẹ̀ nù mọ́ òun ṣe wọ́n ní yé ọdún mọ́ òun ṣe wọ́n tó dẹ̀ máa sọ̀rọ̀ tiẹ̀ mọ́ọ̀sà ẹ̀ǹtíá ẹ̀nà ọba yẹn. nti asedabere no bɛba zion na menim sɛ ɛno deɛ ɛbɛyɛ adwabɔ kɛseɛ paa sana tie buru sɛnea wɔka ni sɛnea kata nana deɛ ɛbɛba na ɛnyɛ se ɛbɛyɛ adwabɔ kɛseɛ paa bɛde wɔn mɔmu sa mpa ɛmu yɛ ɛdaso n'ani bɛde wɔn ase fam fam sɛ akɔmu yɛlɛ asafohene asafokɔhyɛ ne bɔ nsu adeɛ so n'ani te mo tuma mo kɔn to wiem asan bɛba paa mo ani agye bɛyɛ adwa kɛseɛ paa sana wɔkyerɛ na meba ne zion na mewɔ nsɛmfua bi a mpɛ sɛ me ne mo ɛkyɛ zion ka bi ɛkyerɛ mo zion ɔsi wɔn aba yɛn deɛ na wɔn nsɛmfua bi a ɔpɛ sɛ ɔde yɛ kyɛ ɔka bi kyerɛ yɛn obiara kɔn mu nkyɛn de yɛ wɛka sɛ wobisa nipa no bisa dɔta nkrɔma wɔ hɔ yi a zion ɔbɛmo wɔ hunu zion ne bɛtoeɛ no until 1968 zion a mpa a menya middle school zion na ntɛm wɔ adaako nkwa na wɔ middle school ne nyinaa ba school wɔ ha saa tie buru sɛde mi wura aka no ɔsɔ nfie mpem donkuro aduosia ɛwɔtwe kurom a na wɔn nyinaa bɛ sukuu apankora sukuu ni hɔ na dɔkita school deɛ ne bi wɔ hɔ na sukuu hɔ na middle ɔno school mu ni hɔ nyinaa anɔ mbɛ sukuu mbɛ sukuu anɔ mbɛ sukuu ampɛtia mu nyinaa yi wɔn nyinaa anɔ mbɛ sukuu aha na ne ba middle sukuu school ya middle sukuu ya middle sukuu na daako zion wohwɛ obi akɔ nyinaa na nka ne sise na kuroi ɔsɛ kɛɛyɛ saa tie buru ɔsɔ wohwɛ akuku da mama fi saa kuro wɔ sɛ mu sukuu middle sukuu na ɔno ɔbɛ twɛn kura ne saa ne kuro sɛ ne kuro yie na nkɛɛti akyɛ mu wi ɛna mu yɛ to kakyɛ nti wohwɛ nananom ɛkasa ayɛ zion assemblyman ɔbɛkasa ayɛ zion ɔkasa ma dc zion obiara esi so school zion so wohwɛ na no bɛkasa ayɛ na ko yɛ fɔm bɛkasa ayɛ fɔm bɛkasa ayɛ dc ɛmɔ na amalo sɛm a na no asɛm ɔde ma no yɛ assemblyman yɛ a ɔmpɔtɛm a asɛm bi na ka ayɛ obi ɛka school mu tie no na kyerɛ sɛ school asɛm no ɛyɛ adeɛ a ɛhia yɛ paa zion aso ho sɛ school no ho sɛ ɛhia papapapapapapa nti nyame yɛ ɔdom a memafo aponya yi deɛ zion na dakofoɔ bɛka wo ho abom zion na nyɛ asasesɛm na ɔno bɛtoa no wɔ asafo a zion na ɔsɛ adwendwen ɛkwan a zion daako school no deɛ zion ɛbɛtumi ama no agyina no atu mpɔn ara tie buru na ade ara ti na nisi kɛsɛ koraa ne sɛ na obi ka asase wɔ ɛyɛ ɔno papante ɔkuta pɛndiri efiri sanfo ɔhene ɛyɛ nasa na ahene ɔkuta pɛndiri gyina kaa yɛ no sɛ asase deɛ sɛ ewura sɛ ɔbaboa ɛsi sukuu ɛdeɛ yɛ nasa obi biara no ɔkuta wɔn a wɔn nyinaa no ɔmɔ yi rɛ ɔmɔ wɔ nsɛm. nti ɛyɛ sɛ yɛn nyinaa yɛboa yɛn ho zion na yɛma school asɛm no hia yɛ paa zion tí wọ́n sẹ́ ọdún kwan ti bi jẹ́ sọ ọdún kwan jẹ́ sẹ́mu sọ́jọ́ ọkọ́ni di ẹ̀wì ọdún mọ̀ bò kyerè ayé náà nyinaa ẹ̀sẹ̀ dọ̀tí kọ́ ọ̀gbìn ọ̀gbìn pàmẹ́ no but nkwan dá àti ntì sẹ́ ẹ̀dá bẹ́kẹ́ hàn bọ̀ mu di a wọ́hwẹ́ ọ̀nà sukuu náà yẹ ẹ̀nà ọ̀sẹ̀ bẹ́kẹ́ hàn bọ̀ mu ní ẹ̀dá wọ̀ tí mi wà kámẹ́ àhọ̀nyẹ́ a ebide nàìjíríà dọ̀kọ̀ akó basabasa no ọ̀pẹ́ ní ojú ọ̀tọ̀ yà òbútu ògùn a ọ̀rọ̀ sẹ́ ẹ̀dá kyerẹ́ mɛba hɔ zion sɛ ɔkasa no zion kambɔ mu no ayiri mɛba hɔ zion sɛ mewie school deɛ no zion ɛyɛ adeɛ a ho hia me paa zion baabi a daako aduro yi zion sɛ university koraa wɔ ha a zion kɛnkyɛn yɛ sára tí ekuru a wọ́n ti ní ewúrẹ́ kan náà wọ́n sì náà wọ́n yẹn nkpan fẹ́ràn ọba ní sukuu wa dẹ̀dẹ̀ àkó àdúró yìí ọ̀nà náà yín kúrò yóò kìí kyerè ìdíyà àdúró yìí sẹ mpanyinfoɔ bọ̀ àná ɛnna nkasabira nkà university nkà yẹ kankan nsu àkó kɛseɛ ɛwɔ ha ɛnna sika sukuu university ɛwɔ kúrò ɔkúrò a ɛnkà yɛ dèwòrì tiri na mi abọ́ ɔfɔ kùnú ɛdiɛ ɔhwɛ ne ho. nti ɛyɛ adeɛ a sɛ yɛ nyinaa ɛma adeɛ a ɛhia yɛn na dɔtɔ nkrumah kasa sɛ afinhyia nhyiamu no ɛyɛ easter nhyiamu a naka mu die no mohwɛ aseɛ bio
na committee no organize Zio. na muhia na mo win puntuo ho Zio. na yɛn piri puntuo famna da ko Zio. asafo Zio. asafo Zio. asafo Zio. yɛka asafo a Zio. yɛdimi nka abra yɛn ka da ko Sáré tí ewúro. Bẹ́ẹ̀ àtẹ̀wọ́fọ́ ṣe ní o. Àtẹ̀wọ́fọ́ àsàfò bọ̀ọ̀tì àdìmọ̀ ìbò nìṣù. Àsàfò yẹn nínú. Àkọ́mọ́ yẹn nínú. Ọ̀sẹ̀ yẹ́ nǹka àsàfò mú tiẹ̀ dàgbàsá mú tiẹ̀ mọ́nyà àdìẹ pa. Yẹ́ nǹka àsàfò ọ̀ká nígbà yẹn pẹ̀lẹ́ náà. Yẹ́ nǹka àsàfò àdàgún nǹkan o. Wà á ní kúrẹ́ wọ́n ní kàkìtìrì. Ẹ̀yin kúrò ní. enti wo hwɛ wo ba asafo ahemfi a Zio. kura mpanimfo a wɔ asafo Zio. mu dɔɔso Zio. ɛwɔ mu ɛne baako Ɛna waka do ɔno. Ɛnam sɛ aha ɛna ɔyɛ ahyɛkyerɛ nti no. Aha ɛna ɛyɛ nko nti no. Wɔn sɛ woba akɔnu fie ɛne asafo. Sɛ woba akɔnu fie na bɔ asafo ayi fie a. Ayifo wɔ asafo ayi fie no nyinaa no. Kurom ha ɛna ɛdɔɔso. deɛ wɔkasa yi ɛyɛ matea mehene ofiri daako Mɛ ɛkyɛ mɛ nkasa ha bi fie. Sakyɛ mɛ ɛna ɛdɛ mɛ. Ha bi fie. dwafoɔ hene ɛna ɔte hɔ no Dɔfɔ yi n'afɔ abɔ ɔten. Ha na ofie. ofiri daako Ofiri daako. kyɛn mepani ɛyɛ bi ofiri Kyɛ mɛ daako ɛna bi. Kyɛ mɛ ɔna wɔ hɔ. Ofiri daako. otumfoɔ dwira hene Otumfoɔ bi a yɛrɛ. ɛna ɔte hɔ no Ɔna ɔte ya no ofiri daako. Ana duro. ntutuɛ ɛwɔ hɔ ofiri Ofiri daako ayɛrɛ ofiri daako. daako akwasi Daako akɔsi. ɛyakora ofiri Akurɔfoɔ daako ofiri daako. yɛfoto sanfoɔ Sanasa na ayɛrɛ pampante. ofiri sanfoɔ Ana ofiri. ofiri daako dadeako wɔ hɔ Ade akɔ musuifoɔ. Ana ofiri. ɔyɛ yie musuo ofiri daako Ne jaase yɛrɛ. Ana ofiri. gyase hene efiri daako Jaase yɛrɛ. Ana ofiri. Maasi di kuro. Fo yɛrɛ. Ana ofiri. saa ansa na mesan de daako di kuro aka mo ho sɛ ɔde ɔhwɛ kuro no so Ɔbɛ kuro nsoma no. Sɛ yɛ bi ara ne nyinaa kɔ ayɛ. enti wohwɛ asafo mpanimfo a wɔasafo sɛ asafo a Zio. makan ne nkan koraa bɛɛdu Zio. ɛne makenkan yi o Sana tebulu. Wɔsɛ wɔn ka yɛ kura no. Wɔn hwɛ safɔ yi fiɔn kwan mpanyinfo a efiri kurom ha no mu a wɔn ka yɛ kura no. Edu deɛ etwam. nti asafo anyɛ yie a na yɛ daakofoɔ Sana tebulu. Ti wɔn sisa safo ayifiɔ no. Sɛ dakofoɔ mo anyae wɔn timi wɔ kame huhuhu ne kɔ efɛ sɛ mo aso no a na asafo ayifie akomu fi ayɛ yɛ a ne fi daako. Daako bɛ mo kyɛ ne yie. enti dwa mo bɛgyina ha Zio. na obi tumi pae mu ka sɛ Zio. ɛno fotosanfoɔ na kaeɛ sɛ Zio. ɛhefoɔ ha koraa no ɔdɔ ni wɔn ntɛm koroyɛ ni wɔn ntɛm Zio. Sɛdeɛ wɔka ni. Na sɛ ampa yi mo bi tu gyina hɔ kasa hifoɔ akora no. Yɛ bɛ hwɛ mo asafo ayifie akɔ so no. Na sɛ ntɛm nyɛ deɛ a. Na daako mpanimfoɔ ahemfo odukofo mo kwan mo bae. nti sɛ daako agyigya a Zio. wofa so bɔ ɔmo wɔ mu Sana tebulu. daako ɔmu na ama daako anyɛ yie Sana tebulu. Sɛ mi wura kana no. Dakuman. Dakuman. Atɛnfoɔ asafo pɔ jɛjuma mo nsu. Otumfoɔ kɔ mo yere. Asafo yere wɔsɛ mɛ nka kyerɛ mo sɛ. Sɛ dakufo yɛ ankɔ so a. Wɔn ka ho bi. Yɛ kyerɛ mo yɛ nka ho bi kɔ mo fia nka ho. Mo fa so bɔ mo yɛ yifo no. Sɛ ɔyifo akoma akɔ edu yɛ fi kurom a wɔsafo yi fie hɔ. Ìkó yɛ ankɔ so bi a na ɛde ɛyi tɔn bɔ no. Mo fa mo yɛ yifo no. Asɔ tɛnfoɔ kan. na deɛ ɛyɛ me deɛ de sɛ Zio. meba ɛyɛ deɛ mahu sɛ obiara nya adwene sakra Zio. nti m'ani gye ho paa Zio. Na deɛ wɔka ni wɔso waka ne saa na ɔbɛduru ha yi a pampate di kuro ɔno ɔfisanfoɔ yɛ ne sa na ɛne nnipa mu ka saa no na atɔ yɛ wɔ anim no omi sɛ wɔnyɛ wɔn biara sena adwene na ɛna ne gye omi sɛ firi kɔ saa wɔ gyina ɔgyina ɔte bio ɔfɛ bi so ate na ɔhene biara wɔyɛ biara deɛ akyɛnfoɔ asafo bɔɔkyɛ de ma bɔ nsu otumfoɔ afɔmo yere asafo hene wɔsɛ n'ani agye na saa sɛ apia ha no wɔn sɛ ɛtwa ne na ɔnte bio ɔbɛte na kɛtɛ ɔmo sɛ nyinaa yɛ baako ɛwɔ kurom ano kura na ɔde bɔ ka
na ade a mesre Zion ye kan Zion ene koye Zion atempo so on srade muntie na ye kata wo tire hey wa botwe no muya atempo so on srade na me ye nti on srade o akama nsre on sre so ko so hu sa ha fai ba ko ana hu to da ko ba ko ye so ko ba ana hu to on srade ko no dia nanka metina se wo asafo ahemfi a Zion na dakofo a mehu wo ho bia Zion omu ba na komse ye be kan puntuo ho ase Zion o si dan ko penie nka na da ya we abba ko yi mu yi wa pa na no akata na hin ko yi mu yi ka ba hu se da kuni bi afiri ha e ba da ko e ba asafo ahemfi ya ko mu bia dan ka da wati na ne ba ti pa se dan ka yi buduma ni wati wa kame on bi ti ati mutu ni wa kata mun ta masem na mun kan mu yi na mun fa buduma me kan se na mun we da yi kuri nanso Zion enye sa na ehunu sa ti eguru bifra betia na ebe betia na ebe Zion me kan ho na me kan ha so sa ti eguru asema efi da ko eba himfie nyina sensem wo ha na eba Zion emu obiotwe ebiokunu okura eye asase sem manso Zion sa tempo keni dana hala dule hu de wonka ni we to de ni ko pe ọba ye ọsẹ nsẹnsẹm ba asafo yi pe bọlẹ ni mo tẹ so odi asẹm a oyi nsẹm a wa so odi a emu aduokun num asẹm a ma so aduokun num fi da ko a apre so sa betia so sa ase ọkọ ya so kakra na eri ya asa wata ka je na hin ko pa da ko pa na ye menka se pa tele da ka to ko aso ke we ka wera o da o ma ya ti edi mesra mo Zion se de ne mama ehun se ehifo de makam ho bomu no Zion mo kan busuani nyina so mbom ala ti eburu se da tempo se ni wo se ele se de mo na hu se da ku fu ila ke ho bomu no sa mu sa ke na so ya se ke na ho bomu na ku no etumpo na enti me wini kuro no ho Zion ena de ehia me ala ti eburu o se Zion me ba na Asante Regional Police Commander Zion o be making account Zion e wa himfie Zion o be sra me na se ma wo ka Zion o se wo hwe nsema police sema Zion eba regional office Zion na regional headquarters Zion any police station saka ni na na Zion eye enkura Zion ehwe akom Zion na fa za asafo ase Zion na police sem no edo so pa sa ti eburu what are who se so obi a se wo ko school edu achiri oko bie ko ma so wi am se kan ni na o so ọkọ ìfà tó kún fún lóye ọdẹ ìgbà yẹn sọ ọdún ẹkẹ pọ̀ tí fún yìí náà mọ́ ọsí sẹpọ́sì pẹ̀lú náà ọ̀dá àtàkùn tẹ̀mú yìí náà lọ ọba yẹ ọba àjùjọ bẹ́ ṣìyà nọ àtúwọ̀n kan lè rí ọ̀hún yìí so ọsí polisi mọ̀ ẹni bá na yẹ ọ̀nù polisi ẹ̀jì ọ̀nù sẹ́ńtà ọ̀nù ìmú fọ̀rọ̀ lọ ní nsẹ́mọ̀ yẹ wà á ní polisi àṣọ ẹ̀yẹ àtàkùn ìgbà àti sọ̀rọ̀ ẹ̀kọ́ bẹ̀rẹ̀ bẹ̀rẹ̀ wọn ẹ̀bà ní sẹ́yìn ní ìgbà kàtàkùn káwọn kàtà ní ẹ̀yẹ bẹ̀rẹ̀ yàrá ìlú pẹ̀tẹ́ ẹ̀yà ní àti ìdíjẹ́ kàtà bẹ̀rẹ̀ bẹ̀rẹ̀ kọ́ ọ̀tún ní múnímọ̀ dẹ̀ mami adẹ̀ ọ̀dà ọ̀nà ó yẹ nìyẹ. nti dako Zion mo ye kura mu twasa wo Zion dako sɛ mu ni mu a dako mo yɛ sɛ kura wɔyɛ sáyẹnì akɔ mo yɛ sáyẹnì nta mo yɛ yin kuro di a mu twasa mo yɛ akofo mu twasa kò dúró fɔ mo yɛ kò dúró ɛkɔ kánì kurɛ mo yɛ kò ní fɔ. mo na mo gyina Zion na ma kye asafo ba bia enko sáyẹ tí ekuru sɛ mo a mo di ka etwa kɛsɛ etwa sa ha de yɛ fa kɔ no mo twɛ mo wò kó a n'asafo yi de yɛ kɔ mo na mo gyina etwa sa mo asafo afa so bi. se na mo ni mu a na dem de aba Zion mo hu Zion sɛ na mo ni mu a na de yɛ kɔ bɛka kyerɛ mo bɛka kyerɛ no bɛka yɛ so ɔbaa no
wɔhwɛ no mbɛm na na go do bɛtena so bɛtena so kwa osua no ma wɔ sa kunyina hu sɛ na tete no so wie wɔka wɔsɛ no ni mo ne wɔka kyerɛ mo mo ne mutwa kwa mo e mo ɔfa sa asafo yira a mo na yira da ko reyi na benifo sɛ akyea nso mui zeo yɛtwa mu deɛ yɛbɛm na twam yɛdam anim no deɛ mom yɛnhwɛ ne yɛnkyekye ne yɛnyɛ ne yie zeo wɔsɛ akyea nanso emu kasa wɔ hɔ kasa akyɛnfoɔ kasa kuro na kasa no akyɛnfoɔ se akyea na emu yi deɛ aka anim no ɛna ɛdɔɔso deɛ mu deɛ no ɛni nkɔ deɛ aka yi deɛ ne pɛ so nko adeɛ ɔmɔ ho ban ade a mesra ma baako kuro zeo konkonwa so na mebɔ mpaeɛ a zeo na mesrɛ sɛ daako ɛnkɔ n'anim zeo daako ɛnkɔ n'anim zeo daako mfa no ntoma pa mfira zeo sɛ daako gyina asafo agyina saa tie buru asa wɔka ni o na bia ɔkɔkɔdwa so a ɛne na ɛkɔ na mo moame na mo na mo ha so sɛ mo moame na daako nyina daako gyina daako kɔ anim daako kɔ ne ho so da bia ɔkɔdwa so kae daako enti zeo nyame mpaeɛ na mesra ma mu nyinaa zeo panin zeo mmarima ne mmaa zeo nkɔlaa nketewa zeo mmaayɛ ne mmeranteɛ zeo sɛ awurade ɛnka mo ho zeo awurade ɛnhyɛ mo den zeo awurade onyi n'ani so ade hunu nkyerɛ mo zeo na mo nsuro no zeo na sɛ mepɛ sɛ dadaako yɛ nie zeo nokore sua zeo dadakofoɔ zeo monyɛ kuro a yɛbɛka sɛ kuro wei deɛ nokɔnkoa na ɔmu ka wo saa tie buru ɔdakyɛmfoɔ ka nie ɔse ne mpaeɛ ɔbɔma ne kuro yi na he kuro ni sɛ nkwalaa mmabaawa mmeranteɛ nkɔkora mmerewa mmeranteɛ mu a mɔkora mu nyinaa no Nyankopɔn ɛyi ne ho de nkyerɛ mo na montumi nka ne korɛ na montum Nyankopɔn na mowode kuro yi bɛyɛ ɛtwa toɔ koraa na mede aseda na ɛma mu bio zeo sɛ ɛnɛ moagye me fɛ soɔ zeo mebaɛ na meka kyɛ mpanimfoɔ sɛ ɔmatena ase akyɛ de monyɛ me yɛnkɔ saa tie buru na sɛ yɛbaɛ na modate hɔ mohwɛɛ me saa tie buru ɛyɛ me fɛ dodo zeo m'ani asɔ zeo nti mede aseda ma mo zeo na ɛyɛ ne da a ɛtwa toɔ a zeo ba ha saa tie buru na mebaa sɛ mebɛkyea mo sɛdeɛ mekaeɛ no zeo yɛwɔ bebree wɔ hɔ adi anim a yɛbɛba saa tie buru yɛbɛhwɛ sɛdeɛ ɔman no ɛyɛ mmea me man daako saa tie buru ɛsi kɔ zeo nyame nka mo nyinaa mo ho zeo yɛwura akyamfoɔ asafo boakye agyeman bonsu otumfoɔ akɔa mu hene na ɔno nso yɛ kumase asafo hene saa bere ne nsrahwɛ no a wɔde ba ɔno ankasa n'ahenkuro atwema daako no wɔde n'ano di sɛm no aba no na wieyɛ nananom baba bɛda no ase n'ano di sɛm a wɔde ma wɔn no wɔn baba bɛda no ase ɛno n'akyi no sɛ ɛnɛ akwansra nsrahwɛ no a wɔde ba n'ahenkuro atwema daako no na mɛka sɛ yɛde aba no na wieyɛ yɛde aba no na wieyɛ yɛwura ɔno ne wɔhena wɔdi kan a wabɛtena akwama akonnwa so ne asafo akonnwa so a wasrasa ne nkuro ɔbɔbɔle bɔ adeɛ na santehene bɔ akwam ɔno nkoa ne wɔhena a wɔdi kan a wɔsra ne nkuro wayɛ adeɛ paa ɔno nimdeɛ ne nyansa ahyɛ no ma deɛ woka na waka dɔm na waka mobɔde ntwaa ɔtɛntɛmfotɛmfo ɛte ne ka ne yɛte ntɛforɔ ɔproposo prɛmpo bod ponko mu kaaka agyamedu no sakatempo bi a yɛdi ako a na akyamfoɔ asafo boakye agyemabonsu wɔsɔ mɛbɛ udu fete
ɔda fete ɔfete frɛ na chamfo achi amahene ɔda wo megro manana asonte ɛma me sɛ ndɛ ɛyɛ na sa wachi ana awere ana jintu ana kogua ade hye awoda na no ne ti sɛ ena ne da ko otwe ni a ba be sa da ko man ne ti ye no me ho dwere me mfie be sa bienum ni a etra kurom ha ma sa bre no na da ko kai pra ma ha na kai a ne ba ha ye trata ne fa ne katwa that's right yeah sa bre no na enkube bi esi achiame hene no ma fi kire ho na efo ne ba so kwakuro na ne ba so ene ye hwede oman no ayekọ nanim no ye hu ne se development beba mpunti beba ne nyame nchaade eye ye ne a be na na menua ana ye mrante na ampa me ana ye ne no na ebo ntimi nua ba be no na fe wa betimi na na abonua a obehwe da ko amaye mete ye no eye mahokeka kese ama me kan se ina nei wadi asem papa ababa da kuma no mo ene atwamaman enyina sanse maintain mpani nsem da se ekamfo bi asafo hene bi otumfo brempon bi na nanate wono so wonya brempon no woye man hene se dia obi nimu a ntino se ane apase oba besra mene me man da kuma ama mpuntu aba man mu a ade ne sese yen adehye etra ho ehwe penifo sese wode hye anko a akodi ntini beda da kuma nyina se nananum amobeye bie enyina mo ya de papa nanso na sese yenso adehye yetimi eba na yetimi ebe chia nana yema na kwaba yema na moni ro ebe sida nti se eba enso a yetimi ema ne nsafan nanum aye bi nanso yenso adehye de ne ye yenso se ye bibi e de pia nananum de no na eso eni enti eba ya de dikan ekuta ensem snap pentu baako nananum ye ni de do ebe ya proso nanso kakra ebenya edi abani eno anso ha me man da akofo nso aya de wo de odwan aba yenso e bibia be pi wo mo de no so na de a kire se ampa nanampa waba aso da akofo nani enenti na sese mesre ama me da akuman enso aka se mo mpere nanamayen mo mpere no emayen se de waye aso ye nyina ye ni enenti se ba ya ikuta ojampa oti awia so nananye na omfanye ye nkaye du e ba ya na emane ano ana wakari na ne se odi je bi ne wo mu na so ba kro du ayi mu aba je ni mo nti se e mo da fakoso na wate wonka na so mo ta won tin sa dia na entwa yie to mba ya odi se oyi e na na di na lo yi crash na pentu udampa otu adua akra je mo papa no o na ne o bi dia no je na ko du ahifia na so aka se o na bi mu ha na wo ma ya pre nse yo ba jintu no madasa da madasa that's ya mu chafo de mase yes da kese ma yes so say wo ana free ase no wo yi ehemfo ma odi Israel man animu eyo pe en wo yi nana asafo hene na agima bonsu be ma katachie se Goliath unkodi umai amai enim apanindie ya eden na okachire Jeremia o se urade bisa o ma asime koduma ni munso ekwa sensene ebi ya stubborn nanso urade bi ntumi na nyankopɔ okachire se Jeremia me na wasoma wo me di wachi me di mensani fa beso mu na mekora wo ensro wo manim kadia me se me ka kire wo no awrade yesro se manana apopoduru osuru nyansa so emra oba Jesus Christ oba wonche no o se agya me ba wonche na wonu ma ka no wiase no oyomo dia na dia me sro on se wo mu nyina enye baako
ɛsrɛ baako yɛ ɛma yɛ nananom a wɔn so wɔ ha yi nana wɔntumi ɛntwa n'ani ɛnyɛ mmienu ɛsrɛ wɔn so nyansa ne nkabɔ mu ɛne nteaseɛ ɛne ahofama sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daakoma yi ɛbɛnya mpuntuo egya ɔman yi mu nipa nyinaa hyɛ wɔn nsa wɔn a ɛtoto yɛn nsa frɛ wɔn nyinaa so ɛhyɛ wɔn nsa obiara ho ban na mo anokwa tenten a asomdue ɛwɔ mu ɔman yi ɛnyɛ krabɛhwɛ yi nneɛma bɔne biara wɔ kuro dua yi mu ama kuro dua yi nkɔ so ɔbɔnsɛm a ɔde ne nsa ɛsi tura kuro dua so ɛnɛ dɛ yɛhwɛ ne din wɔ yesu din mu ɔma kuro yi ɛnyɛ ɛsesa ɛmmerɛ kuro yi mu na sɛ ɛne da bia ɛbɛhyia biara no na yɛadwabɔ kɛse a yɛda nyame ase na yɛyi nyame ayɛ wɔde wayɛ ama kuro yi wɔnam nana so ayɛ ama kuro yi awurade wo se yɛn kasa bebree na wonim deɛ hia yɛ mmerɛ a ɛnni awie asa na mobɛtena ase na ahyira nana na afei mahyia nananom na afei mede nhyira no ma mo nyinaa ana kyerɛ me na hene yɛ krabɛhwɛ sɛ Solomon ma nipa fo afɔm so hwɛ sɛ nipa yɛ fene Solomon hyehyira no ne ma no kwatente ahoɔden hyira wɔ agya no ɔba no ne sɛ kɔnkɔn amen hyira nyinaa mu na wɔn nso adwene nyinaa nso ɛfa adwempa mmoa na nana ahenneɛ ne nam ha so ɛnyɛ nkoso hyira wɔn nyinaa na wɔn nyame agya nyame ɔba wɔyɛ sɛ kɔnkɔn no Kaka Jameduno no. Also Dr. Berma Badono. Osusuma kwa Quentin Fiji abo na chamfo Ajima Bonsu. Berma Banono. Bema banono yewra wo dada no ho. Also Dr. Berma banono. Kaka Jamedu. Sakatim pobi no. Yewra de ene nsra hwe no. Abano na wie ye ewo ono akasa na hinkro. Atwema da ko krodua mu. Fantam framo meneso no. Wodi abene kantan kran ya wote ase wato wajai na chamfo na kwasaf okokum kwakun safo aje ne safo egu ne safo so abosoma kotere nyankom egu na wodi no adane adane je no hontena ha santehene akwam ehene eno no ono anso eneye kumase asafo ehene yewra Wakra yadi dwumadie no yadi nyina besia yasa so beto amoso ana akwansra ene nsrahwe ne de yadi nyina ebesia yada mo nyina ase yakra mo